Nipa no wodi wu saa abayiwa no ho dɔɔso enti wɔte sɛ so kɔnɔma te sɛ nkwanta na obenya adwo afɔdwo sɛ wɔyere no na ɛyɛ asɛm foforɔ koraa wɔ n'asom. Adwo afɔdwo nsi yonti na obi apɛsɛ wonya ne sɛ ne ho kafoɔ. Asɛm nyɛ na bufu. Onye woni berefoɔ, onye otuafo, ɔyɛ ɔdeyɔfoɔ wie. Da wobɛhu no no abɔ ne se agon. Ɔdwo te sɛ agorɔ. Animonyam pa die ne tamfoɔ kora mfa nsusu. Ahwɛ nso no wɔyɛ di nam kwam na ɔma ne tuo so fa mfikyire wɔ baabi a ɔbɛba no na ebi se no. Otumi kɔ ho ntwetwe nso. Ɛkamye yɛ sɛ wɔne miamia ɔfa a obenya ɔhade no aba. Ɛnkanka sɛ wɔhyɛn apaye. Na dwokuo ne nso a na egu ɔwɔ adwene mu die na yɛnka. Asensan so na wɔyɛ ho ade sɛ anche kura na ne kokoo no nyina aso jagon a se ono akogyina mu a na n'ani agye ne tirim. Ne kokoo nso de se eduru ne boso a gise wo hyada kosre nipa firi fie beboa no. Ne gyina na ekwa no mu nneoma nyina nso abɔ mu turenya a se wusimu a menken ye menken bode nso ye bode. Fa kwan na ne wonipa bi a wɔyɛ hwerɛhwerɛ wɔ fie kora gise ebia da pɔn bi si wo hum. Odra anase nyankyere nsu hye afa bi. Sanso ente saa gise wawie akura ho adwumayo. Da kura no pa bi a wo akura ho no. De wo behunu a ne se edom awowon. Ono abiem. Fa kwan ne yere yam je won show. Wo ma won konya bisa won ekwan so. Asama wo mu ba ko kan ne se na woni onua brafo a wo ka ba bi na nsan yi na ewo akwantuo mu. Na ebra wuye no nso na ono kɔ ne nchi kakra enti wante won pupuye bia da kosi se wo baaye. Na ne ti atremu ane se enkonta kakra bi wo one ne ntem na oba kwansan na obete se ono fa kwan na ote ne nto a enti se wo baaye a oba ne ba. Fa kwan de na wonim se mmofra ka bi afei onko bi sa se na enya bayira abrewadwo eka no eye sidi ahanson aduonu. Yadi si ha, yadi fa ha, na eya to pani fa kwan ngwase enti ano bi ne mu yie ansa no wotu ahyafeda. Wo ya no twema mentwe no na akoa no de eso enwoma nyina atre badwafo dada. Yee, ekani. Ojankrofo yi kwan sade se ema wokoi. Mpanifo se. Da krompo ye wakafofo enti wo pani fa kwan tutu ne ka no kwahye afe no. Na eye ne se wawie se Ewom womba ya bosom ye chi a edom foforo anim nie. Afei de opani fa akwanya bom bi a anka obu wura mu. Na wadwene se ka nanso ye de na ya asam foforo kora. Amane atia wa wade ba ya ne se won wafa kofifo fie no wasoma won ne nchen. Na eno ane se osena nsa wonu se ne ba adwo afodwo ho asesa enti wo bomodin bisa no de woni ne di sa agobone no a na ewusi ne bankwanta enti na amane ene no. Mpanifo se twenesi wo a wanyan nchen enti wo fra nkwanta bisa no. Nkwanta na afi wonhunu kotokuo mfa kora nhyemen. Ifiti ase no ododo soro ne ade se ifiti ase no ododo soro ne ade se wonim abayo no hye. Afei osehwe a na sedi asam no kwafa no eni bre eya abamu enti wo sra bofo no se Woma wo mu so ansa na kire wode mu aye bebre wo. Wo bre kire ya pe na fa kwan ni ya mahia frɛ won bai di asam tutu nsam ho kire no ansa na wode atum se eye won no. Opani fa kwan ya na asam no so kora na wakra jafo fie se ne ba na gye atum enti ahum kan no mu obeba ba hwaka ho asam. Ade a kyen ade esane nyina na no twea na etwepen anche biya na da no druye saa bra no na wona fom nneoma ba buso anapahema no a wope bribi kan wana no pe ene wokokra wonfuo ti si kwan so wade nkomo saa ene efie dren bi obehunu kwanta no na ohwe ne di ohwe no nyina nya hwe se oba wanya no nipa na wodi wu saa abayiwa no ho dɔɔso enti wɔte sɛ so kɔnɔma te sɛ nkwanta na obenya adwo afɔdwo sɛ wɔyere no na ɛyɛ asɛm foforɔ koraa wɔ n'asom.
Adwoafo nsi yonti na obi apese wonya ne se ne ho kafo asam nya na bufu onye woni brefo onye otuafo oye odeyofo wie da wo be wono no abo ne se agon odwo te sa agro eni monya mpa die ne tamfo okura mfa nsuso no obarema bia wabase ne pe no se wo pe no se wo mpe no onya daje ne di nkomosere kama onipa bia ho mfomso ade nanso adwoa de na esipai afo katafa toso num ene yakenkan awie na katafa toso num emotofa bonche mo kakra awie wo hesa katafa etoso enum ya ma yehu sedi yesitena ekurase ene afuyo niema oba no boa obo ani kunu so kunu ekurafa no so kurafa ene omo dono se so mo pie kusie so kusi bon mo twade ampa kusie wodi akira adwuma beka uya no nyanwa na wodi ade atua no na waye adwuma wie no to akoso ko kire ba bia ye wo mo ba ye akosi nkwantan so ye de amane be bo wo mo se akosi akoshe oba ni san nti na se o ba tui na o ba kan wasa ye de to na nimfa ni wosen wono wa kan no so akire bo no a pa mu su na ye se de mo nko akire ni apara na be kasa o ne kasa afidi akosi ye to ni mo to akire no o yitum sa amba o ne sha baba wa no ni san nti na ba bia tofa mo ofa to so na ka fa to so okay na mesensan enyema miensa bi o se entrowa na monsurowa ana ye de aya kantrowa nyadoa abusua ni bia ye wo ntrowa ye nyadoa ye enketua kakra nkina na mu onyo no anu okay ana ne ntrowa ye wo monsurowa so ye se kwawunsusa ne ntrowa ntrowa ye nkete kakra na nsusa nsuso na be for kasa no friends okay na we ni dia sense wo mu eni de data ho no kakra adie enti no yanhwe we kakra bi na fe de yemfa enko yana kwan a adwoafo dwo wo si de nyinsan ama ne bo ebebo ebusuafo ho na ne pese ye chechi hu no mu kakra bi na yenhwe enemre ni mu no ye hwese de tetene wonu si ye no ere to enemre mu ansaka ye bi wo mu ana sakare kakra ne wo mudi abane se wonu oba no onyima no wonu akọ na mane ye menye brabra ne so titi woni de efa amamre kwanso wo de tuni pelu so wo de to papa ani na ne papa mo so soma abofo se wo mo nkọ nye fa nkọ to abofra nso papa ani na ofra na ma mempo nya wo de she ni no de koto na ni ne papa ani na ne papa afre ne ba no obisa no se beginning no na sa hwase na wo twe yi kakra na so no mo nkọ na me ya kwara ne bekasa sana tito wo ye no ne de wo ma mi no hu akwa no tu akotena oba no ba na sompo akotena na so wale na de sana nso tito na enya amamre ne amane na emu futu ben ene nei be ye fututie wa ne se enne ubenya plan nka be ma mesere mu firi orofo yesu bibi ti na wa wo ho na nyinsan ba fa kwan yi so krata yi kan unya krata yi bi na wo kan na ngoma bi na wo kan kwan yede ko to be ma na busu eni mo ma fero o mo de hye no o mo de bisa so nim afutu kakra wa tina chese futu e de ye na yi na ekoma ye ko di agobone na se afuro bi eba mu a enhfa nhye wo so fatu obusu nim ye fankoto be ma na eno ni amamere a ye na nanom jato edem ma ye nya so sanya ma kwakotena be ma no so eno de da bi emu akora nti yenya futu a yemfa ede efri mu katafa etoso enum num futu eno no na ha ena katafa etoso num eye krata usumbode asunkodo bia opani jeje chebuachi atintim no ede ni nyina esi na yesan no etwetwe enkomini se aba no yamamani amanie mu asukodo de ya na ya de panti bebi ono ne di nkomo na cheche de enti asim ede ache otumfo mansu hene na jeni mboatia ba yi achia me na kusibu atum ene ye ne no edidi enkomede wonti ase bia comment section ho wetime de ehwo no
de ama wadwenche bi e kwa nso ene comfortable man so de bebu no na yenyina yetimi ate ase me ya me di dwumade mo chia me ma me di sweetie na Jankotim ni nyina me do mo so tichu ene Prince Asamo ye me producer wa je brebe so Nyankopon hye ye be san hye bi me ya Santini Media so